Ago. Mema wakwa abade batiti obi kan dwumadi so. Meding de Jimmy Haynes. Ya sange hye ya beta yenga kenkan ne so. Eye Guasohantan. Nanso ansa na yebefi ase no, mede aseda kese ma Bureau of Ghana Languages. Se wonga ma me ho kwan a me no rekan wo ho me. Efei, medamu a mo hwe dwumadi nyina ase. Yo. Yemfi ase. Guasohantan. Ofa edi kan. Ahwede etoso ebiesa. Ebri acherefi nkranga ba. Ne nti titiriwa a onam no wa naso. Enedwofa no ara na ode to na abrewa anim. De osebonsu amna de a eye ntamapo ene suduku no ma no. Ahemadache no akono bia de niane ba no abeka no to ni kunu anim. Entiri asori anopa. Otena asaso. Entiri akono bia papa entiri brakakra akono bia bemu transie enye boni bi nti na mefrɛ wo akosi asem no ho susu aranti na mefrɛ wo efi nere ne dwofa a obo wa mane ade besia no payi wasusu ho den akono bia mede obia ntimi hwene a obeka entiri jama woni akosi anwene ho dedawo obebo ho hwema kire wo se jama ache akono bia o de bia ntesa obadai unti a menan so da de besi nere ne dwofa a woka kire me entiri se ya no kware sa akra enye den ara efi nere ne dwofa no wasusu ho kakra wadwen ho akosi he akono bia beya afini kakra ni a papa kan ba jangbe kan se obeware no na wantimi ama anim anne odi akwaware ofantini yi oberima fufuru biara ama anim ye nanso obia de etwa wo ne aware yara ni tipenfu nyina awowo abien dedawo ne ha omi ara ne ohoho a oberima no ye no entiri mo waka no yiye menso ne ame woka wo ho ne se ampara akosua so aware achede nanso enye se yebesum netiko se onko nea enyima no sanity pemfo aware no de ankemfa ho hwe obi de ba no pa na obi de abawia na ofoforo de abanyumri enye ode ebehwe pam ne akosua mede se oberima no yo santine no ha ma adwene kura efise oye Ghana ni ara ne ha omi ara ne se ye nnim oberima no su ene na abusua mu asem biara na akosua se oberima no ye adwuma ben akono bia okan enso mi refi achine anim da ho a wonyan nchen ma yemfra akosua misa no entiri akosua onyeso akosua achire papa achire bemu entiri transe achire fa asesegwa traso akosua wo na abom yamane ese wusi abranti bia ode osebonsu ahu na ose one obetra na adwuma ben na abranti no ye achire oye adwuma wo Ghana sika krabia entiri wedi mfi ahe achire wedi beye mfi aduasa entiri oni yire achire debi entiri waware pen achire eno di minim entiri eyi kire se wunnim no yiye wie ose one obetra no wuse no den achire si hokum asiniti ase akono bia bue achire mi bua ne se mede merintumi mani muai biara na ne amobeka no eno na metie entiri akono wubu aho den akono bia mede ahoho bia ware nara na ha ome yennim oberima no nkrofo biara na yehu se oyare bi wo na abusua mana entiri enye bribi ye de be kompa ibomu mede ma aka se mere nhye me ba biara wo aware ho na daache wamfa onunu bi anunu me se wankasa wo hwe oberima no su na oye mawo na obetumi ahwe wo na wo nso wo do no nkuto odi a meni ho asem akora mede medankse wanya ntreye na yen nso yen asum adwo yen oberima no se ye na asem para na oka no de a odi bedu yen anim na oba ye benya bi abua no ne edi akiri ne se urekoyi
hwɛ wo ho so yie nea meka yi megye me di sɛ wote ase efi sɛ wo nya abofra yawie akɔnɔbea ne akyerɛ sɔre na enti wobɛsan akɔnɛ akyerɛ yiw mɛkɔ ne dwofa entiri wosi wo ye nti apɔw nti ɛyɛ abomɔden kɔsra no hwɛ ansa na wakɔ na medru no wanya bi amrɛ me akyerɛ mekɔ bisa ase no na wose ɔsram yi awie na ebi bɛba entiri yo ɛho hia me denenen nti bɔ ho mmɔden ma me akyerɛ yo mate ɛba ara pɛ a mɛma wo nsa aka bi akɔnɔbea ne akyerɛ fie di yo aha na kenka nsɛm ni besi nɛ kyerɛ wadwen fa nsɛm a asisi ho wadwen kyerɛ bia hɔ mesɛw fasini na wo namfonom na wɔn so wɔnhwɛ bi efe kai sɛ wobɛ like sini yɛmfɛnsi hei da a yɛbɛhyia bio no yɛde ɔfa a ɛtɔ so abien ahwɛde edi kan na ɛbɛto aso makra mo